Mampacho ya sɛ no so sɛ ono de no wakyɛ mu mienu yɛ wo honhom fam ɛne yɛ wo hunam fam enti wo kwade ha won watena setan na kunya kɛse no pɛ na kyɛ sɛ wagye wo ɛde ɛfiri mu. Of course, we are the fastest internet in the world. Cloud internet in the top high wo frɛ sabra ade bia de fa internet ho ba bia wo pɛ sɛ wo de internet ko bia no boaw na wasiesie bambɔ fam ne ade nyina so bɛyɛ ne kama ɛde ba wiei wona dawroma ɛne atena se a yɛde nsam no ɛbrɛ wo. Akenkafo no ɛyɛ bɛno ɔhene Roy Mame akua yɛboa asiama bronya ɛna afei nana kwabena kese ye sose ndi samanyoko no demo na ye sose na obi a wono wo kasa sesia na obi a ehwesa asembɛn na wo ka ewo NDC amanyoko no demo no eye twotwofo pani edema NDC amanyoko no yewura fifi fiavekote wono na ekasa yi yewura fifi fiavekote asema wo ka kire se wo ka bibia ka na kire wo hunu da ka de bi wo wiase kire se ewiase wo pe obi a wo mfere ade pe yo mampani ya be de Dr. Alhaj Mahmoud Bawumia ya sesia wono na se kura Frank Adema NPP amanyoko no kire se papa yi wo kai pass 2016 and trop papa yi twa na Ghana ha e kan sempa di gu Ghana fo asom kire se wono de wa ben ya wo kan ya beduru ba bi se wa che dollar no ne sidi ne kura de agina fa ko a kese watu epono mu na credo abode atom wo no enya de se obi abetumi nya sasafo no de bia pono no na wo man no sika se matimi apie se be ya wo man no sika na afenso akwasiko kol de ye dollar no emu nsam betimi aye tietia kakra na etumi apen ene ba bia sidi ne dollar ne nam wo no se ukura sidi no agisa wo foka ansa na wato dollar no ekwan no wapa na sa pani mpe ya wo kyerɛkyerɛ Ghana fo tiamu gu Ghana fo so se wa ben wone mampani na do danko akufo ado eba na wabaje Ghana aye ne ye Ghana no asai kwa wo ye Ghana hwe a enye yie ya kyerɛ sɛ ND Samanyoko na John Dramani Mahama edi ani mu o ma ba hwi o man sika gina ama ksabi nam no ya wen akanka sɛ nkwati Ghana fo nto aba ne fama no na Mahama de wo ye incompetent Mahama kan ya eto Ghana fo so wo to aba no editi a ND Samanyo eko no na mu ba ya mato niema se no pa enka sabi kra amade krom kama nto kra maga MPP kra nkaye ya kyerɛ nsɛm de o maka bi pa mo kyerɛ sɛ aban de kyerɛ sɛ nyenyenyenyenyenyenyen na wo sanam na wo se Ghana fo ensan to aba emfama ho wo de sansabo nyina na akoto dwa ɛwɔ mfimfin mantam no mu na mfimfin mantam a wo de asɛm no akoto dwa no ne nyina no ɛyɛ sɛ ɛbra so hwɛ na afɛ so wɔkeka enema bom ne yɛ de ɛtɔso na ubaka ya dwumfofo ho ensansam no eno nso na wo se ho fa ewo mfimfi mantam e kɔ so ewo adwumako denkyira ye wo adwumako enyame sem abaton pesua no so ewo mfimfi mantam no mu asemte na da so no na eye miensa enka bom ena afensu ye de nokoradie ne pepepe yo eye adwuma ebie mu nso ye de ne da ho eye adwuma apem akɔani mu sabaya nkunumdie nyame ya domo a ebetumi aba 2024 ye wo fifi fiavekote a wo ye twotwofo panedema ND Samanyoko ne nsam a wo de man samtwerefo ni. Is it not sad that you have a political party today that believes that whether a minority leader is innocent or not, somehow he must be jailed? And that is a political party that believes their responsibility is to jail a man, whether he's innocent or not, he must be jailed because that's the only way their party can win an election. Now when a nation reaches the level where truth does not matter, justice does not matter, all that matters is anything to take power and keep power, this nation is gone. And that is where Nana Akufo-Addo and Bawumia have taken our country. A country where truth does not matter anymore. A country where justice does not matter anymore. Where institutions have to be corrupted. Where everything has to be done for lies to prevail, for criminality to prevail. That is all they think about. Because we are dealing with people who do not care about this country. They care only about themselves. When I see Dr. Bawumia today going all over the place and making all kinds of promises, I tell myself, shame has totally vanished out of our country. Shame is gone. Shame is totally gone. For him not to even realize that he's in the center of the destruction of our country. Yewura fifi fiavekote ono na ye twotwofo panedema NDC Amanyoko no na dwumadie no ase na dwumtane de ma NDC Amanyoko no Yewura Johnson na siedu nkatia na owase ono so de kakra e man samtwofo sei atufo se watimonim enti sabre babia wadro no a wo mo tete no no mo nkyire bibi ne ewunu se Central Region Motanachi
Mako, Enya Esem, Mochanachi, Babiadin Bacobiano, Mubedinachi. Now, Obran Samuel, Nensa Abajame. Obran Samia Daya, Nensa Abajame. Timmy Wa to force a prime Michiano. Seriously. Because on him said the Amoya no baby, I'm betting I see what. Namoya Daya, Abu Brocosia, I dare be no, and cider. One would him say, and let Yababa be no happy. And the Amfa to dance and Zada Bear Oma. Forcing in them as a year. One, you know, who said at the forcing in them. Now, I can't so means let them do their worst. Mama, when you get your to me, now, I don't force a crowd, or be at me finding some kind of crowd. Ene ya etwagu ye ena ye dwamtene de ma ndi samanyo Konirwa Johnson asie dun katia dwumade no asie no edaso wo hodom a na ye maame ya sese no no na ebo kane mampane John Dramani Mahama Chidom enwoma suamu obenfo na Jen no opoku ageman na ono so wase ne nsam a ye maame de ma ye ne say ye hu de egwa kritipo won sanka izeme bi otumo kwache nti masra won ba mama be kan no o se mere no so a na mo boefu nti mo nto ababio yes rahon ye ko hone che awo bot bra eye ne ebo ye se yes ye gibia ina nto mehen bot mehen ina ye nto yes ye pocho awo so na bot mehen disi ye nyu bezi ni ye kandama eye nka sakasa ti da ye kasa ya mu ehu de yenyimie na so obegina ye nsia ye behu ye mpa chandam ye sewu no bi ambra ye je obi na sesi ya bebe ye gina no onye ema no bebe ye gina no onye ebi nya beze ye nsi di no tidan egwadifu wona asosina tidan ina enyim wa ka kire hende abe na azini yesi di se ba sa na mpaso do wochi no ye chanende ya azini oruko desi na da ya dum hu e ba evidence ba na so na pa wodi na mo waka sa da mo ze kire yin abe na azini oruko ye inso ye bodun ponsu no so wa sai njam tu ho benchimba na he na ye wo he aso enya mframa papa ye hom ono so obi so ono pose o da che na ebusuafo na wo ya ba na damaze no nda ho a ebrenyi bresam nye na ye school sam so na Jen opoku ageman na yete nken na ehwa na yeda so egina na marase bedwane de ma dehye ya ewo Clote Zenato Lawrence na wono so wase ne kura mukura no obonsam no posei e de ma yen. Here today, we each have a responsibility to protect our democracy. It is not acceptable that people have hijacked all the arms of government and think they can use it to lord it over us. If we're here today as Ghanaians, we must remember that everything we're doing here is about the future of Ghana. If we are to move forward, it's not about giving up when it gets difficult. It's not about running away. We have a duty to build for the future. All the young people who were on the parade and those who did the dances today are relying on us to do the right thing. Everyone who has a vote has a responsibility. Your vote is not for sale. Do not sell your vote. Your future has no price. If we're here celebrating 45 solid years, we have a responsibility to protect it for many more years to come. Ebusia ye kwa yanim no na ye boawramo ewo eye wo manyi yapomde ho ensem so na omai bia betimi tumpon na akonkan a ni titru no ya na egina amanfo apomde ho ensem so na aban kwa aban ba aban bia obeba bia no wo hwe eye nhye mapase be ya amanfo tememfo apomde ho ensem no ebetimi SCP esita ye John ajekum kofo apeso ene ode hye mapaba ye se wo bia wo bia wu ni bie woko ayasa kwa kwaja yahwe
ɛno ane sɛ nea wofa ho no watimi akɔakɔgye wabla wokita apɔmuden si achiba krata wɔde ba ya no na etimi aboa sɛ bɛyɛ mpo no woni sika betimi akɔ na wompɔmuden ho nsɛm no nneɛma etimi asi so de ama wo na National Health Insurance asɛm na making abai bi obɛbɛ bia no wo som yɛ na afam de sɛ bɛyɛ sɛ dwumadie wese no entento fam na Ghana ma panyin na danko akufo do ba yɛ nso no wo hwɛ ayɛ bi aboa now so ene enkra ya babeto dwa no kyerɛ sɛ aban no edeka ya bɛsɛ billion no mienu ni ekyepo enan Ghana cedis ni mo na kyerɛ sɛ wɔde ekana no na ababeto dwa sɛ tikyire ne ya wɔno de wani kyerɛ mo wɔ mnahye badwa mu a committee ya wɔnom so hwɛ apomde ho nsɛm ka so no yɛwura doctor yi wɔ free ye na wɔda sa asɛm wɔ sɛ nyina di wɔ abra one mpanyimfo a eka bia ewo mo efa sa adwumadie ho ya aso ye hwa apomde ho nsam so ka ho controller and accountant general department and so edimu ntintima e na afen so no National Health Insurance mpanyimfo ni nyina ne ye kwa pa obefa so ama sa adwumadie we se agina ne na so ama omanfo atimo ensem de. It was about from July to 2023 to February. That's about 2.4 billion, and then they have also made releases of almost about 700 million. So we are clear in our mind that if these releases and the strategy they've put forward progresses, it's most likely they will clear off this arrears. You know, arrears has been an issue in the social health finances space for a long period of time. But this committee, well, we work together, and it doesn't matter where the minority raise it or not. I mean, arrears is arrears. And we are not going to take advantage of whether it was in the previous. No, that is why we are oversight members. We are here to correct the wrongs as we see it. So the minority has raised it. It's become an issue of the committee. We've brought them together, and the roadmap is looking very good for us. So we are satisfied about this. And that is, I feel, if this goes on, then I feel satisfied that this is going to be more of a precedent. Ebusia doctor you are free one no na etitene ya bedwa ye won ma hye bedwa mu a wonom ehwa apomden ho nsem toto no wono na eti ya kyese ne nsem wese nyina no wabra ban no wo kyese 700 million Ghana cedis waba betua de ate eka no so bi ne no na efri 2023 July ni mo na se February ni mo ebesi sabre ya ye wo mu no aban kai a wode no na aka 2.4 billion Ghana cedis o se aban no ye bia bontie nche ne nyina no ebetoto na kwemu di amayen ye call ensamfo from Attorney General Yewura Godfred ye bo adame nchen na ye koyi na opani ensam a ekoso e wo Ghana ha na wotwe atwa mekasa mene de obi ehun ensam a ekoso sesei ba bia asam no abeduru nyina no yese Dr. Atoba Forsen ne ho nsensem a ejiremu e wo court efa ambulance ho nsensem no opani ye akwadu egu ne ko mu sempemprade otoso miensa sese ye ka ne ho asem no yerua jakpa e ho nsem ode atodwa jakpa ensem ode am nsem twerofo bra na woni nsem twerofo din komo e wo nkramantam no eyetietia wono ankasa atono boase eyi ne se aduasa mienu a kyerɛkyerɛ mu de ntia ebra na woni Yewura Godfred ye bo adame edin komo na oheda kyerɛ ne ne bi egu ahomaso no wa kyerɛkyerɛ mu de ntia sa na monto no otu ye ne ho nsem a ode am nsem twerofo ni is in court, not in public opinion. Do you also determine that? Well, he's supposed to be in court because he's Attorney General, and this issue is personally between he and I. You know, if he doesn't, if he come, the court to determine that. Because I'm an innocent man. What do you? Well, they are claiming it's a doctored thing. I didn't say that, so they should bring the original. You should tell the original to court. Well, that is not for you, but that's what he claims. That it was a private. It was a private. Prosecuting innocent people who is disingenuous. It's a private conversation. Well, private conversation, when it's a conversation that leads to committing crimes, it can no longer be private. It becomes a crime against the state. So it can no longer be private. So that private claim is neither here nor there. I'm not a lawyer. My lawyer knows his strategy, and he understands the court processes more than I do. So he's doing what is required by him. He has got his own strategy, and I cannot dictate to him his strategy. Well, there must be justice, and I'm here seeking for justice. I cannot decide that I'm working free. It is her ladyship who decide based upon the evidence I used before her. The evidence will lead to that, and I know she's going to hold fidelity to the law.
And that's what is expected of her. And that's exactly what I know she'll be doing. So I don't have any issue at all. If we're face to face, we are dealing everything in court. My lawyers will deal with it. But I cannot cross-examine him. My lawyer will do that. So there's nothing like face to face. Evidence against evidence. You see, the game is about evidence. That is all. Not at all. Yewra Richard Jakpa asema wo ka kire se agro na yedi no yedi ewo adansede kwa so ne science adansede wo de ba abonten so no na empanifo bra wo tietie asem no ena omo kire se ene na omo kire se obi de ne nsa aka ba bie no ya eye doctored no se omo kire se enye saa ne no a ene de omo ankasa gidi se eye no ano omo fa eno embra abonten so ono no enya de se wo gina ba bi esuro wo bia asem a wo ka no onimde nti a wo ka ne mra nimfo wo ho ya omo ye adwuma nti asem ne bebere wo ho no mo a we kwanye se bia nsɛmtwerɛfo anko mpɔne kakra ho emfa mayen ne nto no de wagya ne nyina e de amambra na emra no enka asem no enkosi ba bi asese asem no e wo se esi wei eye nipa otoso miensa ye de kwadu e bono e fa ambulance ho sensem a Dr. Atoba Kese Forsen adwuma ko enyam esima baton pesua so bra se badwane wo kwa Ghana mara se badwam adom kuma no ba no dani eno no ne ho sensem no opani nso wo de sansem man sɛmtwerɛfo e de afa ho e wo sansem kro ya ho aban lawyer panyin ye Rako Fredo Dame e na wakodin sensem e wo oman ye yemra no enim no nyina no ni titiro ene NDC fo no mu kyerɛ sɛ ne dwumadie ya wodie no ensem fata sɛ ma ekoso no ebi wo ho anko de ne ho behyehyɛ mu na obi a eto de den e wo aban mu sɛ wo hia futufo bi ama na kyerɛ ne mramu a wo na wo bedi n'anim kan akyerɛkyerɛ no kwan de eba ne sɛn na akofa telephone ene wo dansini ya wo gina wo ne obi ntam wo kɔto sɛ wo ne twetwe nkɔmɔ no wa convince na na sɛ wo hye ne kete sa asɛm we sɛ ntesa nso no hye ne sa ma ne nka no wose we no entimi entwe ya asɛm na akɔdi kɔto ye ne nyina mu nsɛm no ye de abomo na ye Rako Fredo Dame akasa de di kan kra wabra wone nsɛntwerɛfo bo nkɔmɔ no ɛna wo kyerɛ sɛ apamsɛyɛfo wɔn ma wo ma hyehyɛ ensam awentan de ahyɛ no no ɛnkyɛ kora wonim sɛ nkonim we no ɛbɛyɛ ne de fi sɛ trini ni de na maneɛ ɛdɔso na so na wieyɛ no Awurade Nyankopɔn ɛbɛyi no ɛde afiri ne nyina mu yɛnkɔ ne yɛkɔtie Rako Fredo Dame ne nsɛm a wɔda na di ɛde kyerɛ nsɛntwerɛfo. And that even though they've laid traps for me, I will flee from them. And righteousness will always prevail over evil. Thank you very much. Bye-bye. Thank you very much. Bye bye. I asem ni nyina da na mbo ne tofa no. O se ono de wonim se ni timu pefe. E na otimu pefe nso acha ma wo hwe no. Ne bosom na ya na wonche wonte no. E fa ho ne de NDC fo e na pam se ye fo ntwato so fo atrofo wono mapempa monsam e de hye no no. E kire no ni nyina no e be ye kwa ama ono ankasa no watimi e di nkonim. Abusua be se bosome ne kakra ne de ensam no de wati bi pa wahwe bi pa watietie bi pa ne nyina no ayese mara se badwane de ma de se ya ewo abetifi abato mpasua no so ono kra ne san ye soafo a wo hwe kua dwuma na afen so ehun nsam so yewura Brian e champon ensam a eba ye se aban no agapade bi ya opese woto hotels ahodo bi a pese e faka na sichi kwa so na opani nam se ni mu odu e wa ban mu ntino wonya anantuo papa bi ejina so seba ya obetimi ato ne boto no wanya sika na sa agapade no wato no emu asem e be ye deja e wo Ghana ha sei endi samanyoko no ayensem trofo nhyiamudie ho pa e de afa sa asensem kire se sade niema esikeka kɔ no e yade se e hadwen na enne ya ye kasai yewura ya wono eye marase badwane de ma de se ya e wo Northton abato mpasua no so yewura Samuel Okujato abrakwanso e de krata ten aba emonten so na krata no mu asem na kwabena making kan bi e de akyere wei krata no efiri ahyase beka ne mfimfini ekosi na nafo asem a opani no de ato dwa gina o kyerɛ ade na akɔso no eye dwirim eye krono eye ketasehye eye proye kankan ani dwirim wo kyerɛ sɛ ne nyina no ɛyɛ ade a ɛkyerɛ sɛ aban ya wɔte so yi sɛdeɛ ɛwɔ sɛ obi de ne nan si fam sɛ aban no de ne nan ɛpem fam sɛ ketasehye proye kankan ani dwirim ɛnya ade sɛ metwe ama wo bia ma obi ayɛ bi wɔ Ghana ha ɛwɔ memama muamuo no aban de no ɛnte saa wo hwɛ sika ya ɛkɔso ne sɛdeɛ sika no si firi ba bi a ɛba ɛne ade no a ne nyina no yɛ ade a ɛkyerɛ sɛ saa deal na ɛkɔso no ɛnya ade sɛ awia ebomu efiri sɛ asɛm no ba bi anka Ghanafoɔ bɛte asɛm no ase na Ghanafoɔ timi ahunu sɛ ade no a ɛkɔso no sɛ sɛ
aban mu nipa bi nanka bi a wofa akire ho na wakoto saa de no ye twa enwura de agu baabi a Ghana fo behunu sa asem no ha na wugina obehu asem no kura nkasa iwo mu aha na wugina obehu sika akomu ene baabi o mo sha ase o mo di nkomo ne baabi o mo baba wie nti sei na nkomo ka asem no hakosi no aban mu mpanifo heda fa akire apebomu kwa bi akogina nkwantanan bi so a wakata sa asem nti asem no wo sha asem na se a uhu baabi poti a wo pesa asem no o ka wuri be wi a Ghana fo betimi ate ase na ono Samuel Okujato abrakwa North Town mra se bedwane de wono de wo ka ne plane ate Ghana fo nyina etre se sade niema esikeka kono eyade se ehadwen papa na wo aban na aban udi akire na saa ne niema be koso Ghana ha se no a eyade se ehadwen ye pa woni samtrofo edi nkomo na wo chekire mu so ono de obeka ne plane yese bia plane fa ono de omu bia no obeka e de akire Ghana fo atere se wono ensem wa wahunu ene krata wode nani aboso ene nsem bia ekura no ya dance de ekura no de eyade se chekire mu pefe se asem no a ekoso no enya de se awia abomu efa yewura Brian champon ya wono eya betifi mrase betwane empo no wo man suafo a ohwekwa adwuma ene ho nsensem efa hotel ene sikasem a ekoso e wo san nsensem no wei eya nsem a bonu tofo e de mamo efa yewura Samuel Okujato abrakwa ya wo North Tom mrase betwane wode aba bonte so asemtrofo yensoso yensa kabie ebusia yetufo aso kode bresia mo ya woto ne semo jabum de ani achemu wa hafomantam ne mo Natano South mesini mo ene yakwa akopie ho ena aba beto dwase enrada transfer of votes no ekoso e wo bechem no eya de aprosi ni bi watimi afa handcuff de aboma me bi ya chese odi ntintiman e wo NDC amanyoko ni nyina ne se wo hwe amadwumedie no etimi akoso wo abrat machie bia no ana se chiachie bia entimi ememo na asam no sania esitie pote se de esi hyase e ba ne sen e na wese nyina kora no e ba ye de wo de wani kyerem wo Sompa television so a obahu se maame bia ne moja pa se de esi so ne gu ne ho no enya asem keto abo ne akwahoma so e wo Facebook wo Sompa TV Ghana ana Sompa 93.1 na kwahwe obatente gram bia ya so ne mo se de moja si free na ni ho e so ne gu ne t-shirt ana se na tade e hye ne mo no na kyese eni ayenyan prosini no so na eda nche wo ho no eba ne sen na we nyina eba ye boy homoden se yensa beko no monyafo Kasim Karim ono na eboaboa doma no edema NDC amanyoko no ne fan ye no ewota no South abato ampeso ya so ho na ye ne no atwetwe enkomo ye wi a ya sa koye nua bema kwadwo mframa nche na so no yensa ka kwadwo mframa me akasa me nua bema Augustine ewo ahoma no so ye ne nkwabo nkomo na won kire yensa mpoti esi ye nuada enne de enne isi aso ye wono so no enema esi eko kwadwo wotime kan wie yamo akwa ba amwa ha eba Sompa kase so na hona muti se kwadwo ya me adomboko ya sha ya kasafonyi so a ye hu se maami bi ya de moja enwunu no nyina ne se prosini bi na de hankofo bo no ba ne sen de poti ne siye me ara so de okano na na nya ne tese okopimo ewo bichum be bia yi so na wo mo wuda transfer na ese yekoho enti yakwe na de sini nyina ne se maame ba ko no umo organizer edema NDC amanyuko no ewo police station ba ko ewo kosu enyinesua na moja 18 no enti ba sa na ese da bi ewiase atebusa ne agro enti no yepemu nchimo ati eno ne yebusa NDC fo ne bi na omo kase MPP wo muse enkofo bi free ekuro bi efe na beso a omo ba be de omo vote no e batano South sebe mba to aba wa ha ana NDC for na prevent you me se omo nim za ankofo ni nti omo emomo emfo mo di ni nyomo di ni mfiri ho e ma ha ana ha abeso na wo afano South East ana the chimney and batam set on a South into omo nyomo vote ni ma ena pinchen na kwasono ana menten wa se be na se appoint for ni mom ebem na wo mu intervene se be ya ntokwanso ensi nti ya dead of intervene no ana ye hu se o nya ba ne pra nti wo video na obon se o tie kire se ba ko ka so de hankop ana abono nti wo ya ye hankop na mo de
chairman for any bino, ana police in no, minimum Zabio more a person on a born at the Anaso that they are penning for a barbecue, engineer which would play. And you be sent people for any be a organized at the man, a MPP, a Sompa, and 50 minutes and Yanapore. Now, man or more barbecue, any more free down south. You may be in Tinoma could be more. The Bumu Fribaya, Umba, Edu Mumbo, in Asaban, into Media, Umba, so beyond so am I. And then I say, Saturday, we see a 44, and the Agnes and Kene, police in Penifoni de Casa. Minyaba, in fact, the Boma, the way, Minister Commandano, or no, offer now on fat. And a division, and also the Nana Casa, and was say, Nina could be national into 20 and fat. In Chimobia, my internal pain, and I'm an MC, non municipal security chairman, a Musek chairman, and any young command or my briefing, they said, the amendment, the Anacayano, and the another assistant, they say, more Eguswa, more FSS in Vieba, and two Samia, your course on but Obana, dear, they say, I'm not said, no, and Penifonso, FSS, the Biakuyaman, and then no crown, in Manchester. And you simply fully declare blow me no, or my dressing in Vienna or coffee, no more, and was not said there be a custom. Enti, Mammy, the one Casawunya, Quanya and Entertain Como, while Bro Kojaya Shabayan. Mamma said, the Minya, Quanya and Entertain Commente, Afena, is answer, and now we see Anna, you go to Anna Montino. Namia Duma, Eka na baby will be on my pen and I'm in Edim Pomana. I depot the Namasomani prayer, what you much later for. Bomode na ne sama ya se prosin ni sheda na asa wan sheda no ma me nkuto ne betimi aka ne won ma no mugina ho potene na se no isi aswe no what sense na ne masiko anapano ne fa hoko he se de no masiko na kama na se wian so du ba ko apapa on se na bia na ko dum yedu no me free hono na bibia e kama ultimate asumbi ho. They say MC and police admin kona kasa ni nyina no mo fesa asumbi they say wo mo ye registration no bibia ko so kama ento mo fesa bibia so bit na ko finti me free one de na bibia so kama o mo go so mo ejo mo dwuma Kwadwo mayen fonsi asenum na edi akire ma ye nyame ya adoma nwumre no nsia bem kase no wasesa de wa akire nyina to de ama ne ye wai ya beda si ye nua bema Kwadwo Mframa Augustine Japan na wato nkrai edi free bechem ene ne mpotamo ede ma ye ni afei na wo ka ye ho a eda wase ema wakwa abapa ye ni so se wo hwe yen se wonnam abafo tentafidie no so na wo ba ekwan mu da ho nti ya abra wa ba nso aba atenase Sompa TV no a wo hwe no achi no ye nuanom ya ewo bono na afei nso hafo ne mpotamo mo fa bi ewo Sompa 98.9 Sompa 98.9 kwanya akon abro no machi amini moni abusuafo no ekuramu ewo sunwane ne mpotamo woni a wo kwintampo sanso na nkranza ene ne empotem tachima ne empotem ho ni nkroto ahodo atwa empotem ho ahia nyina nso no wo efa bi ewo Sompa 90.7 Sompa 90.7 sebia wo asante mantan kropon kumasemo ene ne empotem a wo efa bi ewo Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM ye koyanimu ewo ensamfoforo emu nanse no se kamia kwakoye se wo ye obi a sebia nyame ya wadom na unya aduane bi di wie ne bia wo pe atosodie bi anase ebia wo pe aduaba bi ede ato wanimu a na kyese wanhwe ya sika wo beyie no etesa de wudi sika no ekono afufuo pa de ma wukunu efise enuaba no bo ayeden pa woni a wo pe fruit ne nkeka ho de yesti wa hodo ede ehye fridge ahodo mu de me kan omunum se kwaba asema kwaba na kan no de no na o kan kire se ne bo ayeden woni a wokofa efri baabi te se bia Burkina Faso ene mpotam honom ne ade ni je kofa niema hodo de baga na hasaba ya yenso se ne bie no wo mo kire se ene kes kan kura no untimi kura ntua o abusua na nyame ye wadom ko na bia wo kodu baabi a wokofa niema no a kuani da wono waye adwuma no kura no ebo na wode ma wo no unso untimi nto wubusa na sa denti na wato bo no ma no wo ka kire wo se ene ansa na obetimi aye afu a ebeba no enuru ahodo ya wode ba ye adwuma ewe wura mu ho ansa na no ba na tima ba fie no bra enya asameketo akwa yade a eha dwen na woni a wodi dwa ewe kumase no ton saa nuaba ahodo no bie no ye no bi adi nkomo ye bedi nkomo sesia wa homa no so na wore tie adwadifo no nsam a ode ama ye ne
kota almost say for cost. So it is Stephen into the bia and Yaman hours. Omo papa bread to the next. Omo time no woman here was as and Yaman boy and you can't say Emma added to an airport. And you are one of a try one and Truna, Mudio, a Fijian moon, Watano, Patronu Kosovo, and Tinamo Moses or Nebuaya Dinama, and you donate the Watano, and Susa, Yamana Boy, did you do now the well when Yacobi, the bones also Yacobi, when Yanina, when Yanin, any Patrun, and I'm on a boy at dinner, and a boy also for full class of back, or say ya two more. So no so bad also the media account and our customers for so bad. When you would tell my one no more now for 40 so the DNA yet. Before my money DNA, say, dear, you who so cry. You who so with your banner corano. We may decide to mean to Abba. If it's a near man of boy, be a boy. We may decide to mean to Abba. Away ya maame no adwadefo ni bi okofa neema ni bi ba mayenso nya bi didi endwuma ahodo na asem yi akoye kuadwuma ani emu ensem asem no so se wonte ase papa na opese wo ma watiefo na wahwefo te ase a na waben wo bi a obetimi aboa wo na wakyerekire mu yie ede akye wo enwuma suamu obenfo akwasi mensa bonsu wono University of Ghana ne fa ya ehwe ekyerekire kuadwuma ene ho adesua ene ho dwadie ho nsem so no ehwo na nwuma suamu obenfo yi odi ne dwuma mewura Sompa TV so ne erade asomdwe nka ho ya nka ho so mewura na wapom tesen oh yes adom obode adom me hoye awia ye ba wo nkyanya na wodi ye ko school kakra ye buso se baabi ya beduru sesia no sade na wugina so a wutie ye nuanom adwadifo ne bi no sesei no ewo se eya asudie kese pa edema aban no sesia baabi ye ginan anase baabi ye gina sesia haben na wo se eha aban no efa nkomo a ye di fa kuadwuma ne ehon nsensem sesia yi yo me da se de na ujanini ne ka no man tin ye papa bi se na what's no pompa Araroma omo kyerese adwadifo no kyerese me pa cha wote menka me te wonka pa Araroma adwadifo no kyerese enema no omo ntimi kura ankofa no matimi de aba efise bibia aboa ye den kokuani ne ho a wose nnuro ya wode ye adwuma ne apaafo ansa na obete ne nsa firi bibia ho ansa na obede niema no kura beba abonten a mombanya bia befa ba kuruma beton no ono so ka no wobonten nyina so wode behyem ka sika ne ade nnuro bo ne ade ni nyina no eka bomu ma ye be gire ba bi ye gire ne sa nkomo yi wadaroma okay mate ento o to be chance free aban o me bo ma mi busa se ba bi ya be duru sesia ne ba bi a ye ma me no madwadifo ne sese ba bi a nkomo no eduru no America ben na wose aban no tu ede bam anase bia ha ben na wose ha aban sa abre yi e wo sa nkomodie yi hu okay yo mate me da se o hwe ejadie hu nsema edru be bia na e wo se ankwankwa na hwe ma omudi omudwa edru be so ana e be se bia obi hwe na obi gina mu efise ne bia na sisie e wo baabi na ye friend market failure se eti o baabi ni a ne o se aban be hwe se de be yes you know e be bra no ase ana se be ye free ho enti ansana aban be mu obi ribi no so mu se gana ye di no ye ja krone ana se ja de kreni ne kwaso senya ne kwaso ne a na o sa ban be tiem no be jerem o ma ye nyinara enti se okrani no ekodua ne no ba ya se na o kan se fia for e ma ne ka no aso okrani be ka se ne no ma ko to ne board ana se na de na o ton no o be ba ne koye de ne bi se fi kwan ono so bi sha de se no ma ko to de be dua no ne board ya di odibe guso da be pete so ni nyinara ne board ya ono so de dua wi a se bi o so no so dua no nya fa so so wi a obebu na konta o hwe e ka wa bo no hwe numa ya wo nya fi mu na no so timi ton no nya kata no so ni na busia kudie sa de dua ne die ne tie etiti e ko fa ye atoso die na se ye di guso no the insecticides ni ada ne board ni a ho na bi aba bi tima be bia omo ko fa di e kra dia ba e su da bia ba no ade tina ne board ni pepepe so na mo ton ma ye kura fo no
and I say this year will be almost see Kuafua at of fire talk chemicals near the TA and no. So the visa is here of Stania and I buy it in a bit as I can say, come of us no. The board in the door is the most see a 24 and I said Kuafua. I know the Ababit Mabem. I said, Granny, I could get a new buyer year. Now, what's any boy, what's any cow boy yet? Now, what's any canina? No one to about Cassidy or no Granny Subia or some Sunya Dicata. The honest of the sort on the best and the great money at the bar. And if you hold your Bible, my cousin Granny, Tono, or her education, or the night say, your how. The Grafo, you might be in the air, the bar. The Ababit Mabem, the Dia. Input no, and I say insecticides need fever. Yeah, be a honor the board in Nabaya White a year. If you're funny, net pay. This a dear at the question boy at any year. Car, no money boy at thing. Yes, I bind to me, member that a granny, what in our turn the board into it so, Debbie. Granny dear, on your dear, over the cynic canina, or so Bomodiana for so that the might depart. Yes, and picture. Yo, ntimi wura me gya wa ma wakono at this point ye betimi aka se e wo saban no to America e de ba mu ntentem wo ho saban be ba na yi se ba bi no mo ka se ka no ho ne boarding e bia na e kwa na e ko ye nkura nkitu am ko fa dia ne ba na kwa na ye ya adaba form be so mbe ko ene ene se aban adwuma di adwuma ya ehwe so o mututu mi kana se kwa no ye bitimi atrenche ne kata adwitwa so kata ma adaba for net map for entem abantem akofa yinyuma na pudie na ba ituma mayania na enye sane a abai de die bredia si enye duadi na busu ye wo mi so ye busu bia ya na no ma enfuye na market se die na no ma ne boarding that afibia ofa busu ne to so ntia ne nsunu ma ya fina na no ma ne ba na ye na ne boarding that we ye ni tu ha the kwane na nya ne dia ba ritmetiem aba hwemi aye kwano. That's a good idea. Yes, someone of my mom was said, I buy a ship for say, a city I had not on the city or honey at you, daddy. As I never woman crop on we get money. We die, yes, honey, and your best cry. Yeah, I want to bet you. But I'm there, my young Prophet Ray, that's a panel, but be any best sample. I say you. That's it. Radio Sunday kan yewura akwasi mensa bonso okọ University of Ghana ne fa ye kire ku adwuma ne ho nsɛm a opani ho ene wodi ne dwuma wono na waboa ya wie ya wode ye afasa antirikire mu kakra nti abusua awie me kanfo na media ma wo sɛ wahwɛ ya kye watie ya kye ma me ncha wade bi na awie sɛ obi abɛsrawo anase bi a wo na wokɔsra obi a ɛyɛ abɔmɔde na gye drink a ye friend mizo ne bi na fama no ɛyɛ mango na afen so abrobe ene drinks ahodo pa na ye de abadwa so abusua ye wode ya fra na afen so de ye mfra ye ɛwɔ hɔ sɛ bi a o ware o ye yie o topono dwumadie bi a obedie bia wase bia no mamizo ene 5G ni bi emra honom eboa wo pa na ate wanim ewo dwumadie bia ya udi ase for Dr. Silas sia na on package bi kama no on famrel e was 0246270221 0246270221 nyame ya atom na ukoba bi ye ton abibiduro bia no a me pa chaw eya abusa sefre eheba center no do e friend koko master no bi na o hwehwe abusua de wo mo ne se wo de ne ye koko sisi ya de ayam tim ne ade na ehawo a eduro no eye fre eheba center no nsa no adwuma ye friend koko master no ba bia koko na fifiri bia no ebe hye de yakobra o ma biem ye de nso wo no mo abotimi akọ adwuma botimi atukwan te se nuro nkaye ne bia sabi wo no mo ana afa wo yem wo no mo ahoden wo mu pa Mr. Heba calling nak Danny Heba no achi apidank 0546107107 0546107107 me kan for de ma wo se sabre brenko bia afa na ekobo donko ya ne sciatica expert no 21st kan ke ba yi wa kirema bi ehun se yaro ya fa na sciatica na mo hwe TV no yaro no na sade ehun sansam sitie no ne da TV no so no eso wo sisi achi sa na sabi afa wo to afa wo siremu na afa wo nankokoma afa wo nantu na wo nan po na si fam no bo se mutimi hyehyɛ saa te sɛ de yotia aduro so no enya aduro na watia yare ya fa na sciatica ne bi na ebi dwuma saa no na tie yare yanka ye bi ka ho bia nso busua ye ho adwuma ye wo mfidi ye de behwɛ wo nipa dua no mu na de ha wo bia na ya kyerɛ wo sɛ de ne ma sitie na ye tu ase wo mera emma bia mu enhwɛmu bia no ye begya de mu ye nkrobata no dɔso nta hu hia sɛ bia wo sɛ wo bakuma sɛ wo de wo fa number no a ba bia wo no fra ben ane akyerɛ wo na aba hɔnom 0540
311 0540 311 311 make count for na me de ma say cloud internet air for say bra top high high wani ye nuanom love fm ene di enhwane mu ade bia de fa internet ho bia no obeboa ma won sanso atimi aka bia wo de co schools ahodo mu sorry fi ahodo mu e bia bambo pese bia wo de locks ahodo wo pono ho ne ade a ne nyina no cloud internet air boa ama won sanso atimi aka de bia wo pese won saka se fa internet ho ntiboa na omo so mu a wo da bibia enkoboko emfa ema abuso de wo mo ne se wo kota na so apatrapa new site ho Dr. Abe Efro de ntia wo so do ni kire mo Dr. Abe ene se the whole Ghana obi agitum se sickle cell yare no obeboa wo na watu ase de ma wo awo na wo pe awo de na wo pe se bia wo huhurum enam yare bi na wakote sickle cell no ho sansam gina no obeboa wo menu aba enema nkoyie emfa ema wo wankasa na nse se wo woro wo ho na wo dware atum se enema enkoyie ya wontimi nsusu ho emfa nkire wo bia Dr. Abe ko na otena kunya kase de mu a nkomo bia wo ho no wo no bedi honhom fa no honam fam wo ya adwuma no kama ede ma wo nti bomoden na ene Dr. Hanhati Abe of Abe Herbal Clinic eni emponimpo e wota no so patrapa new site ho yare bia da wo ya ho adwuma enhwemu bia fa nipadua no bia nsoso Dr. Abe ebe ya ho adwuma kama na wode ama wo nti bomoden na ene no eni nkomo brepam ebe kire na ye de number no so atodwa ede ma wo wona dawro ma wiai ye to nkratawu na ya ba ye ba nsempia ka kira ye de be so 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nasia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na eno na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo magine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketua Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkoa womu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo magidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha ba bia womu ho 0540 311 311 0540 311 311. There's a 21st clinic. Woman is sciatica expert. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved. Brakasa ye duabon waso a ne dwumedi wo nipadua biara pom den ene na brabo mu ne hieye pa enye brakasa nko nuaba ne haban bi te se ko nsusu a abonwono ne dia akeka ho no kura enwanunu ahodo a ekọ animu yi ankasa brakasa ne sa nuaba yi binom ne akeka bobudi afa abefo kwan so a ye de aye brakasa powder siesi nipadua na ba akwa ahodo no ho ban afri mpani yade ne yade ahodo pi ho fa enkodate de ma ba akọ freduane anopa ne anwumre anafa enkodate de ma ba akọ woni nsuhie yeti anopa ne anwumre wobra wodidi awie ubenya prekese powder to Kingswalk Herbal ne Heroes Herbal Accra Okesi Drug Lane Dani Herbal Kumasi Mensa Takrade Mose Pharmacy ne Greenlight Pharmacy Sunwane Cash and Carry Supermarket Asantoa Herbal ne Bibidro Depot Techiman Sewa Herbal Mampong etufo mfre 0550 19 15-14. Prekese powder. Eye duane san ye dro. FD ahwehwe sankra to emu agi atum. Sompa TV Emma Aketiapa. Emma Aketia Pebusia Yadamo wase ama monetwe hase no Sompa television so Sompa 93.1 FM Sompa 98.9 and Sompa 90.7 area prep to breakfast ye nyina ka bomo ye de dam ye to so na yakoye nim dia na ye boawramo
ɛwɔ napko dwumadie mu mfp mienu ani dunkromo ɛna mampanyi pa hontoma nam so ntino wɔ se wɔde ba bɛboa mmabunu dodoɔ na no ama otimi anya adwuma bi ayɛ na bosome so anwanam kakra no watimi de ama wɔnom atwitwa wɔn ho na ɛno na wɔn president yɛ yɛfrɛ no yɛwura Dennis Opoku Katachie waba abɔnten de aba bɛto dwa sɛ ɛbɛboro bɛsɛ mpem aduanan baako ya ye bia no yɛde wɔn ɛhyɛ mu no ɛyɛ adeɛ ne yɛ kasa no wɔn nwanam bi akɔ akɔhyɛ bɛsɛ bosome do deɛ ama wɔn ho adwan wɔn pa no nti no Dr. Mahmoud Baumia wɔhwɛ na ne bɔhyɛ ya wɔhyɛ wɔnom no wɔwɔ anidasoɔ ya wɔtwɛn so ɔbɛba bɛyɛ ne saa ɛde ama wɔnom wɔ abra ne mafo nso no wɔn ho etimi tɔ wɔnom anya wɔn nwanam. President of the Republic of Ghana, His Excellency Dr. Mahmoud Baumia, may Senya Mea Duma, in previous and Chuchu, second lady, Samira Baumia, made a copy of the man. Now, in fact, I didn't tell you, and said, on any Kunkasa on our behalf, and I said, 8 months I come here, Minyam Fa, Samira Baumia, dear encore, dear, but next time, 1 month, the letter commando. If you honor, Messiah follow up, Echo Ministry of Finance, Nina, Naku training, the areas here, Akamia. Buying instead of 10-month extension buy and watch your 2 months. I was seeing you Dennis Katachie and your core equity and on their president at the Napco Jumedie no Yafam was na Emma Rasanti Boa Benedict why some for penny Coco Veronica John Don Fedria Green Mama and Afe Mrs. Japan Cosia so much Della no Bozy the caption Mamma ya grace at the pa one muna a year what from dear Emma Ransford and the Rexford Munina so a year one so at dear at the boy MCA Hall so TV hall Yafasida and former Mr. Dave Prince and Ekoba just sempre mo bema school fees so munyina ka ho bi and ansem no ebedan wo ni screen was Sompa 93.1 Sompa 98.9 and Sompa 90.7 so no yeda wonom ase makinka for me ohinere maame ekua yeboa esiama bronya brewatia ewie miniminu abema nana kwabena kese na yeden senbeso na bola woman a woman king so for mami premeni amesa papa bi ene na woda and now the birthday. So fra kunta. Mr. Brefa woba. 80 for happy birthday. And my sister Penny one day piano. Hi bofo and now a child bofo my dear. Where Makina Genevieve. I better sang again no. I radin koswen shrine ya bena. O man and the power brabom na kuma swadi in a radin share na on yamano emane emus. We love you so much. We appreciate you a lot. Dear wo ya no so no so yɛhwɛ ɛtutu ya namo ɛde ase wo die mu Ghana fo nyina ne wiasema nyina so ɛse nyame ɛnhyiraw ɛwɔ nipa ɛyɛ awo yɛ okita multi talented one bass talent pa de a ne die no